pama o na unu huarada efisa gudie mu nsemo ubenya abrabom mu nsemo abenya nyamsun mu nsem ubenya anijie mu nsem ubenya enwumpa na kakoma ubenya yamaimu amanyasem ubenya osumpa bibra ubenya ubenya ninina ubenya SOMPA TV Yabana papini su SOMPA die Ema kefia pa Abo nonsia SOMPA 106.5 FM across ni ebusuya mamu nyina chen na ya mama kwa abasronko e de aba no pa nonsia kase boso ensema hodo a yensa soso omaimu enafei obi manso ene de ba besomo no pefri atan ekese mu ewo enkran dome Watermelon Street eho ena wo hyehyɛ ya obehunu yen SOMPA 106.5 FM Accra ena wutie kasebo edi afri nemum enye yenkoa ene ye che kasebo ni SOMPA 93.1 ewo Kumase Adamfo pa radio ewo Paris France wo so efa bi SOMPA 106.1 eno no ewo Tichiman Enkranza 90.7 Sunyai 98.9 wo so efa bi Doma 100.7 FM eno so ewo Doma Hinkro Kingdom 106.1 ewo Mankesim Mfimfi Mantem Kanesh Eban Radio ewo Kaneshi decoder na so ko bebia FM stations ne wa SOMPA FM hwehwe ya obehunu ye wo no watie kasebo ne bi e de afa ho ye stream live ewo Facebook and YouTube SOMPA 106.5 FM Accra on Facebook and SOMPA FM live on YouTube www.sompaonline.com so ya churchron semni bi egu ho no betimi akọ na wakọ kenkan na Kojoji Company Limited a woton adansi ho niema na daworo ma ene ati baabi 21st clinic eye sciatica expert wo msu kraye mu ya toothpaste ene ne brush eye Leicester Company Limited for wo msa no adwuma no pay pebi na fatwitwi won se na entumi emu 2074 eye edu papa ya ba adwama so a etu nyarewa abodo ase pharmacies ne baabi eton no bia kɔ hɔ no a wonsa ebetimi akabi wo madaworo ma ensema hodo ye denam no ne ebedi mu akotene bi ene se de opambo wode abrɛ ya no pɛi dofsu sunyane penimfo eda no penim ba ko de atodwa sɛ mema sabio ye di mu mpabro ɛwɔ fie ni dem no ya mo reporto Greater Accra Market Association empenifo na de atodwa sɛ Accra Metropolitan Assembly womo ayenhyehyɛ sɛ womo ebeye redevelopment project bi ɛwɔ enkan na eno no betimi aboa ama adwedie ho nsɛm no atimi akonkan sana tano na naafo nso no wono ma ayenhyehyɛ na feed Ghana no womo abɔ ho abɔso pa eno na nam so ama municipality no 500 class 100 chire bags of cement ye dia akwa akoma wo yebekwa asante mantam ne mu na NPP amanyuko no ne nkrabata ewo bantama first vice chairman ena friends emtwofo nhyiamu wo kire se empabro die bi akoso ya ne nyina no efa album womo ho abato ho nsemsem a emu nsem anope ye denam ene womo de bia ma ba bedu se wo pa asema ka kire nyame na aka kire SOMPA ofenso na afọ nso no NPP womo delegate abon no womo hu manipulation international for mrem yewia ye do be ko Kenya man no emu na kwadubofo e kire mu sanyame yadoma wo kyena ye de adesuafo bi ekwa kogina court ne nyina ene se wo mu gidi se eje bi a eto senior high school bi mu wo Kenya man ni mu man nipa beye edun wotwe ne akire de wo mo hwere wo mo nkwa no na sa student no wo mo na eta akire na wo mo namfofo no womo ehwere womo nkwan ya ntie ho nsam so anopai ena yede aka kase bone ho a yede baba sumo medin ede ADWOA ASARE mene triple man ejapia apam dada
afi yanye brena ensem no yanye ne nkyiremu say Facebook no so a sompa Accra 106.5 live Shannon so sompa Accra 106.5 live na fe join ye na kase no wani so etesa ahwehwe ene wasom nso ayese takra no dofsu posi sadom no nkura bata won mo hwe afusiese mu mara so no sunwane afa ho pani a woda no DSP BITMISE kosa won na di afutuo yi ko edi ama emema esanse kama yese wo mo fa wo mo nwoma no to ho a ena mekuna abome na wodi miti abodam ena wokan se kire me no woyem ende ya na edoso pa na emom se emema beba na obeka se na meyire bo menom ende ya na intensi nanso wono mo hwepetetakra mu a wo mo se ekoso papa enti sa ekoso no ena eno so de eye kwadwo shaft nyom nkuransa no wo se sa na tie de a eni kwansa wo mo tena ho eye ho okina na ba mo wodi na nsa ato so abra na abra nso ya wo mai Ghana nso wo hia wo mfifire ye emfaso papa bia sikato a obenya de abɔ ne ho bra ne sa hunti se niema bi se ekoso a adaworo mo ya mon reporto so be ha emre bi atwam ye frɛ wajo na no ye women and children nanso ye hunu se emema nso efa ya kakadem pa etini ye di edin domestic violence by chere say enye ema ene mofra nkwa ne mu mema ti mesra wa mema awarofo mema mpanyi ebi for so ebi won pa wo manom ena etete wo ni mpanyi a wadu ti ne ma na etete no mema bi wo ha won yerenom esisi won yerenom afa won ho agapade oba bi tumi gwan dam ne kuru ne ma nyina na wadwane afili nche wa ware ase oba bi tumi po emma egunu kuru so na wakopa baabi atena se be ma ne hwere ma oba bi wo ho a ko be na sedi nyina enso de ono oba so ye nyina no wagane nyina na otiti ne kuru eti yesre emma nso eba dofsu ede wasem ebedan ebe kura tumi ka hwe meti wa na abi jami ama kuro na chese wodi makwa hye wani ase pa eno eye DSP BITMISE kosa ewi a wa mananso no wo se ene se efiri hin na babeto mu obi afa na asema na wodi akwa akoto media no so na media fo no so a se bi we ebinum wo ho a awade no wo munim se de ne kwan kora ate no wo masopa no atete apansam no ebewe na awade kama nyame se de waka bomo obia ntemu no no wo mase no na wo mo de kwese na media fo aguma wade eno mo ne ye ho ade ndi sa ho nti trend wo mo obia posi sadom no wo mo timi toto niema asam no kura mpie na campus obi atibi ye ne wo mo de koto media so eno nso de ode to opambo animu ni nanso wo a wode wasam koye no so wo no wo de stigma bi ato wo so de sa wona ma ni patuni ehu de won saten wo so se asimasinie emfaso bi anso mfiri ma na justice so hwe won sanka ye hu mpepia nkofo de wasam akoda social media ni wo wasade abre so doctors aso ye se ye hwe ne nka na tumi de asana kodi asam dibia ye bo enipa ho ban ye bo wo mudie wo dignity respect ye hwe se ni nyina no it will not be compromised. Enti so bado so aso ya wasem no ye ka kwom na ye de akogina asɛmdi bia kokwom ama bimbu bia esese wunya ene asotwe bia se de ma nya oye enfuso no obenya public enti wasem enti edwumadi ni de yedi ne yie se ye bo enipa emudie confidentiality respect dignity we respect human dignity enti ye besere omanfo wona wokwo de mfumso bi na woye wahu enti eduba bi aya na se posifo no kura wonte wo ma se service of integrity no e wase pa onza toda bi kura wo ma che te sa abonefo enso na yakatakata wo monim ni nyina no eka emra na wo mo ede ye adwuma ama abambo no so etimi akoso no DSP BITMISE kosa wone na najima opambo ene di sa nkomoi e wo SOMPA 98.9 Ebusua yeto akase bono so ewon semfoforo mu ede amawo President ADWOA Greater Accra Market Association ano eye Mercy na afrowa ni Jan
wɔde ato dwa sɛ Accra Metropolitan Assembly ɛyɛ AMA4 wɔn hyehyɛ ya wɔn ayɛ sɛ makola dwa no wɔn bɛyɛ saa redevelopment project ne kwasoa no sanse wɔn ahyɛ nneɛma bi ɛte sɛ yɛ nimu akyɛ wɔn sɛ asɛm ne baayɛ no adwadifoɔ pii no ana wɔn adwalai sɛ wɔyɛ a wɔn bɛka redevelopment yi wo hɔ no mo a ne ya betu afiri shop mu sɛ bia ye ba bɛyɛ mpagyamu na yamma status na kɔsoro sɛ de bɛyɛ adwadi a wɔn mu di no enema betimi akɔnkan so wo bɛhwɛ no ne shops no ye bɛkyɛ de amase be wɔn a wɔn nsɛm wɔ bie wo hɔ no mo a na we agye ne de na we agye ne de wo bɛkɔ akwa enya de a wo bɛnya bi na ɛno no yɛ ade bi e ba bɛha adwene ntina adwadifoɔ no kra no dodoɔ no a wɔn empene so nanso association president dia to just say business na wɔn yɛ no kra no wɔn ayɛ mfie bebre nie ebre wie duru sɛ makola hɔ no wɔn betimi apagya wɔn de bre mu kakra na wɔn atoto nneɛma ma business na wɔn yɛ na etimi akɔnkan nti sɛ ne AMA4 sɛ wɔn betu ana mo bi yɛ te saa de a wɔn de wɔn benya abotre no wɔn ahwɛ de mpanifoɔ ɛbɛyɛ nea wɔn srɛ nyinaa ne sɛ biribi ani a wɔn ne market association mpanifoɔ no ntena senka sɛ de bɛyɛ a wɔn nso betimi aka ho asɛm na edi ho nkɔmɔ ɛde akyerɛ dwadifoɔ no a akyire wɔn nkonkonya wɔ ha obia develop Accra market for us because we are far behind and he promised us that he will do it. Now the 24-hour development is there and they want what they are developing is about 1/10 of Mokola. What they are doing is about 1/10 of Mokola. But even that 1/10, if you finish, can accommodate more than 50%. Ebusia ene ya yekotie sese wono na ye president awoda Greater Accra Market Association no ano Messi na afrowa Nijan. Afe yanko tano na afo abato mpesua no so. Na ehɔ na sɛdeɛ agriculture na boboa no wɔn mo nhyehyɛ ne sɛ wɔn bɛma nnuane abuo ɛwɔ ɔman yi mu na afei wɔn mo nso a wɔni abere sɛ wɔn bɛdom aboa ma sɛ nisuade hunu na bam no wɔn dom so wɔn asene no saa botan no wɔn na ama na bam ɛwɔ mpɔtam hɔ enti aban krache pani a wɔn ne si aban na mu yɛ Honorable Emmanuel Kwame Frempong bra na wɔkɔ akɔkyɛ fatrasa ɔyɛ asase yie ɛde ama akuafo na ma wɔn de ayɛ asase ne yie man no ba na timi asodoso na timamufo nso anya biedie na wɔman yɛ da yɛ bɛda no wɔkyerɛkyerɛ die nti a aba na afa saa botae ato ne ho so na saa bere no na Ebenezer Usu ansa na wɔ hɔ Jamu na mama say the twins are from mama ba central from mobile we dey ejina Etano South we be chim municipal assembly agri department me ya say as the place here and dey ma his excellency John Dramani Mahama the president of the Republic of Ghana and here dey na the indefatigable agri minister Honorable Dr. Erikopoku the do massive bibi ni nya ne say no ka say ye nya say Ghana dey kuayo and ade a Ghana enti abra NDC aban eba abamu no na mane na maye bon to nya say kuafo eto aba de ma NDC a ye ba fertilizer na ye ton de ma kuafo no nya de say BCB and na me no ka say ye nyina mafroma ba say nya me ya dansefo ewo bossa his excellence John Dramani Mahama o say a wo fa agric minister so Dr. Erikopoku so ama ne afuni de hye konkon afuni ba konkon so ama ne yensaka me nya say na me no gina ha yi etam do ba bia ye de fertilizer no agu agric department o storeroom and yensa aka MPK no mako 1000 and urea no so mako 500 until we all know 1500 fertilizers and yensa aka aban say yenye na free ekwa efa makuafo na omofa nyum mfudie we Etano South municipality ho and Honorable Emmanuel Kwame Frempong aban krache pani obi esanse mi so ekire Ebenezer Usu ansa na wie wa amananso ho wo se wo hwepa aban yi baye na se SOMPA FM mark pa 1/10 and Kobema 10/10 for free abere nchaade obi a 1 cedi and 2 cedi ekwa yesi be fa na fa kon wo fudie na so just ka fa go butum enti aban die on a scale of 1 to 10 ye ma aban 10 because the movement dia o ka so be ni nya no wa sha se we ni kakran ta e di makua also the be fa na pharmacy service centers and the pharmacy service centers na here abon e ba a bitim kwampo ye nya ba akon ano e ba beboa ye o se oba be ye market 24 hour economic market and no ka say ya sha se a ye nya site a ye contractor no e boba no ba be sha se e ya mai ni nya say se nya fudo ni wi a e be ko djum na akwakoton enti be ba no na market so e ready a eba boa ye kwaya kokko ye nkuram
nim nkonkrase ni na ene ye befom kwan so nyina no ya ade a either ways for atimi atwere nyina so eden e de amaye wasa so menu kase yesa be ye solar stylize no so ebebo ma ekumatimi ahyen anage edua na beka ye national grid no enti ade a obani pese oye ni nyina ya ade a ogusu a oye enem no mi nyina ya bonto akọ beblebe no beblebe nam so a ya ban ka so be nyina ne nam so a ye hwe ne kakra enti aban John Doren Mama His Excellency enye bi si aban o ma bo mo maden bo sha mo she Ghana for no o mu gusu a o me ye enti me dey e na ne tell batten because they can say Yewre Ebenezer Emmanuel Kwame Frempong ene de nsemi to Ebenezer usu ansen ni mo no na kwankyerefo a wono na hwekua ye ho nsam so owura Paul Ade wa mananso ho wono nso de ne de eto so eda empenimfo na se Mr Paul Ade wo da ase wie no ene wo de wei eka ho ma akuafo man penyenas was abe ni bosha wadi so na wadi fertilizers aba say yem famwa piadwuma o Tano South men important you see a menu kase say the one abom see edi kan menya ntia 1,000 bags of fertilizers MPK 1,000 urea no so 500 bags na ni nyina say de be mabulu tituru omo kuayum omo ya to so de so ba Tano South a nyina di wadanse sa to so de it is a cabbage in toast ni nya ado ano e mabulu ndi makuti ni pandi sa mabulu na ye boabo omo no akwaku afena hyase ye cooperative no sabi omuna brand new say a child this fertilizer we near the ebe no they said the nyina di ho dance ehun fertilizer na ba be Tano South buy so na mo MC odani ade ahye agri department ni sase eno kwankyerefo a wo hwekua ye ho nsam so wo Tano na naafo abato mpesua no so ahenkro no bechem owura Paul Ade na Ebenezer usu ansa edi nkomo ya wo de ma SOMPA kase Abusia ye kai wo se anopa no nsia kase bona na Kodwogye Company Limited na daworo ma na ye de kase bono ebre mu se ye dansi ho ne ma bebia wo hyebia no wo de tinana homemu na wo de niema ni bi ebebrewo se eye nadoa eye plywoods building wires eye cement na ope anase enade enchanse ye de bodan so kala bia wo pe bia wo benya eye na Kodwogye Company Limited se no sebe adufudie penti nipa bebre ye adwuma no a wo ye munku an wo mo dwene enti ene inferior goods no wokofa emfa ho so oba beto ne bedwiri wo dan se wo be yusu cement na cement ne nya papa ebu okra na asai enti wo disi dan okra enye ye cracks ne ade me pacho ko ne koto wo de no wona na Kodwogye Company Limited honom ehon wo ton ne ma no quality ankasa papa ye nton inferior goods bia wo ho enti de wo beto bia no ye make sure say edan na wusi no ebetimi aboa na aboa yie oton so ye de begu ahye mu ne de akwakoja obabia wo ukobia wo mpewei na wo pedin enkran ha Kumase Ghana half na baabia de branches na ya to apeti tokro bia mu obehunu na Kodwogye Company Limited frɛ no e was 0204 355040 0204 355040 yare ben na babeda oswache obi honom a ne de ne eye prostate enlargement ne de no eye ulcer obi de eye kidney infection obi de eye hepatitis B ni C obi abowa beye 5 years ni ewa no enkoda adane chronic cough petontina 74 ni binenom na oba bedi adanse wo de eye asthma anase eye chest pain obi anase atata kwa wabra wonim baabi anase tata no efiri eba kopeti 74 baabi eto nrobia pharmacies herbal shops ene chemical sellers ni nyina okwa wo so petontina 74 ya ye ni se nsuo nti enyenwono enti mu amom pedro no wei onomo a bitter taste bia eni achire wo fa yefuru ana o makoda no fu ana wonni fichia ne dumienu amepacho wo nka ho obenum ahunu doctor ansana wanom aduru we bi okanshi drug lane okohonom a abusu say tam saranso na Kumase Ashtown any Colinac Herbal okwa obenya bi ato fre 0246 07 3498 0246 07 3498 and 0501 628931 onsa ebeka tontina for 21st clinic sciatica expert sciatica paysetters any sciatica commandant me pacho oto asintini no ena etwetwe wo uko 21st clinic aye besho kama na yama wa ho to papa 21st clinic de Ghana ha ne ama no ni wo bia nim se sciatica ho adwuma no wo mo ye ayaresabia full hospital kwa se stroke na etete wo sanya na wagodo bi ekeka woni nyina wo mbehwe ode
na mmom ne de ye bodin a akoda keto akora de ne nsa betene a kire se ko 21st clinic no eye sciatica yade no aha enti efru sisi achi ya sane ba woto ase ho no mo ade ko wosere mu no woto ase ntini no se problem ba ho a eno na ye sciatica no nti wo mo ye ho adwuma no ye 21st clinic ko ho na wo mbe show kama enkran tantra hill runabout eho ene ye wo branches ni bi wotema Kaswa Kumase Sunyan Techiman Enkranza Takwatakrade de Brekum Goso Oboase Ghana Hafana baby ya okwa ubenya yen ewo ho number obe friend ye ni wadi nkomo na baby ya wo sene ya kire branch e ben wo no eye 0540 311311 0540 311311 anope efe wo se na menhwe wonze wuntimi wonya ntwi wo so obi kura dampam won sore ye me pacho sori na pansa na obesi abonten na oni obi akodi nkomo wan ko blow fuse bi angu obi aso no make sure say ube use Yaz toothpaste ene ne brush na ya ye na dantamu enti eno a enye din too much a wo de ka won so ebe ma won se afi moja ana sese enye mre so a entimi enyi yi nioma bone na akeka ka won se ase no nyina emfemfiri honom toothpaste no ye wo Yaz whitening ye wo Yaz herbal ye wo Yaz total care de uye okay with biano uyusua ebuaye pa baby etonyo mabia supermarkets shopping malls edwaman so okwa obenya Yaz toothpaste and then a brush at Leicester Company Limited for ede aba edwaman so enkran for be 0501 619588 0501 619588 na Kumase phone so 0501 390338 na wodem nyumekoi adaruma yedane yehu semani tetamiensa yeba yede kase bono ebeto aso TV Emma Aketiapa ampa ebusuan ye damo asese mwenya bre na yadane ye ho akwaba ye toa ensem no so ede amamo First Vice Chairman ya woda NPP amanyuku no ano ewo Bantama constituency Ura Kingsley ata na wa friends mtwofo nhie mu dia to dwa se constituency executives a ewo abato mpeswa nso wo mametie de ekoso na as constituency chairman epese wo ye niema bia ensem fata ene sen na nsem ntemu no wo mo se allegedly chairman edinensa akokeka delegate album a wo modidi dwuma ewo constituency ho enti First Vice ti asem no se de bi na aden na chairman betu na mo bia eti sei enti wono no bekwa manyokuo no office wono wakwa akohwese eniema yese chairman na baba ye ho no eye no kore anasa san na asem no ankasa si fatie wokoya chairman si adenti na First Vice Chairman no aba ho no de sa allegations ne ba beto no odima ya na chairman de si First Vice Chairman asum chese eyade bi e hadwene pa bobo na ni so ne yade no so oh na delegate abom so de ye fa ho kontokwa e wo ho enesen na wo se asem ne ba no kura nkrofo bi ka se mrase bedwani a wo mpotam ho Yera Francis Asenso Boache wonim ho bi den ya enya asem keto no so da bi eba ne sen wo motwe MP eba bewura ensen no nti no Yera Kingsley atachire mu se saade no a ekoso wo constituency ho no sempenifo anhwe na chairman no wo man pa asem papa bi anka nkire ne de a ene na manyuku NPP no wo motwe no abo so ede wo mawura atachime ne nsem a wo de to yamane boni ba wa beidu anim no ebinie system when you do question I want to do system so and now we are aspects and we can cash Obama manipulate system or cut and pay or some catch a regional rep now or share election or some catch and pay so the cost or some people make dimension or the cost system so akosaria this is process when you want to yeah I catch a uniform we no for our ento me direction say yamfa no money na afa me office na me yafo jim say we are papa no say we pass we
bantama ntɔkɔnia yɛwɔ asɛnso boakye wɔma kɔnfɛnsiro ayɛ kabɛhɛ ne nyinaa hwɛ bi gyesi yɛ ɛnyɛ de ketewa sɛ de wɔtifi kɔ ani nta ti mɛtena de wi ho asomdwe nkɔ na yɛhwɛ kɔnfɛnsia so nkɔfɛ ɔmɔ mu tie mi sɛ ne sɛ ɔmo bantama ha dɛbi biara ni ha ɛyɛ asomdwe nko a na ɛdino a sɛ nyɛm yɛ awura chairman no ɔba bɛyɛ yɛ a ɛyɛ asomdwe nko a ɛti ne wɔpɛ sɛ tifoɔ tie ne sɛ ne sɛ ɔmo ɛyɛ isu kakraa bi ɛna aba na mediri sɛ short time no mpɛnkɔ bɛtena ase na yɛasɔre pɛ no mafi hɔ Ebusua Emma Kejiapa Enisa weye first vice chairman Emma NPP Aminyokono Bantama constituency Ora Kingsley Ata and out se woni ya mani boni bawa bedu edi sankomo yi. Ene NPP for no. Sa obia tromfo bo se wo bo ne dade baby papa na ho ne hia no. Wo mo san frɛ bawa bedu e wo offense sat. Na ho de wo mo se nya chairman nko secretary kura aka ho. And the way former chairman Edema Amori DA polling station ho owura Suleiman Ahmed na ebo sa akwadu no say one day wo frɛ sɛ mpanimfo amam na wo mo tenatena ho a anhweye wo mbɛtwe wo ho afiri party no na ensɛm a Suleiman wo de to ba bedu animu ne ato Obama no yakoda nyane ya yɛse yayi mu ntelafiri osuafo ɛkwan ya chairman Josela ɛde party no ɛfa so official south constituency sɛmpanyimfo sɛ man frɛ no ankasa nkyerɛ no na man fa no man bi amma ya ni party hyehyɛ so ebi sɛ JFK kyerɛkyerɛ mu no ehu sɛ hyehyɛ amudi ato fam no deɛ ɛbɛma asundwe aba enso kwabrane agye ata na ni asenti no ama yabu emra ne de ato be imagine sɛ ya nomination awie na ya kɔ vetting na yɛda so tɔn nomination for ɛno so tia party hyehyɛ ebi kura amma vetting ebi amma vetting no enso yakɔhwɛ yɛ no o ma qualify wo mu sɛ o mu mra ɛmɛ contest sɛbi wo kɔ interview akɔpɛ adwuma na ya frɛ sɛ ne sɛ yɛ interview a abusiafo jobeti matena baabi asoma obi sɛ wɔno nkɔ interview no ma wow enti we ya de akɔ so ɛwɔ so no mu enti ɔfe so anafo ɛna NPP fo no kyɛ sɛ bi owo udɔ party na o nonsense wo mo de wakoma no wo mbibia ta kyerɛ wo mo ne wo mo yire no wo mo makora no party ni dukura na kora wo no mo nhia no na we wo mo ne ba bedu ene di ho nkomo Ebusua ye kɔ ne akɔwie kase no ɛwɔ BITMISE so Kenya man ni mu ɛna yɛde wo ɛkɔ na kwadubɔfoɔ yɛ wɔ man ni mu sɛ wɔn ɛboaboa mo ho nyame yadoma wɔkyena wɔn kɔ court na wɔn ɛkɔ no nyina ne sɛ yɛkɔ charge adituafoɔ bi sɛ wɔn adiewu wɔn ankasa wɔn schoolmate na wɔn akɔtwa agya ato school ni mu ama arehosɛm asi na bosome May ni mu ɛna saa arehosɛm yi esi yɛ 28 May 2026 yakasai adesuafo beye edunsia wo mu mfie no eye efri emfihie dunum kosi edun wotwe 15 to 18 years en wo mu ahwere wo mu nkwan ya afofrom pempem so na pra ne nyina ye eje bi a eto Utumishi Girls School ya eno no ewo Gilgil dormitory honom eho na sare hosam no si ya enhye danwa emfri Nairobi eye Kenya capital honom na asem ni si ya no wo so wo mkɔhwe CCTV mfonyini eye wo mtwehwemu eye prosecutors no wo mu hunu se adesuafo bi no mo beye nwɔtwe wo mo ankasa ne kotwa agya to mattress bi mu ewo school no exit ho baabi na ehye ya befa dormitories honom na eye wo mo won pi se dormitory a exit anasa emergency exit wo ho no ejani si ye na exit no na ebia emie wo mu bia emie enti eye one way ena adesuafo over 200 no obia pekwan na wo mu de wo mu tia fa ho no mapie afri ejahyehye no emu enko wiase emu 16 de wo mantimi ampia wo mo hye dworobe enti eyade bi ha dwene wo mu ye wo mu hwehwemu no wo mu hunu se student no wo mo ankasa ansa no adwuma bie ene ma wo mo afefo no ehwere wo mo nkwanti ya charge wo mo ye nyame yadoma wo kyena fiada yi ene ye de saa adesuafo enwotwe no ye de wo mo ekwakogira emra nanim na ene ye meda yi e charge ene ye de ato wo mutiri so a okyena ene be kire se ye de wo mo nyina ekwakotum ana se eden pa na atemuafo ebetena asam no so no wo mo ebeka ede afa ho no wo mo kire mu se Kenya ho no saa eja hyehye ye ta akoso ewo schools no nya de di kan nie o hwa na wo mate se eja bia to school bi mu enti yade bi ekoso na we de wo mo pi se wo mo kɔhwɛye no na eye asene bi na student no wo mo ede wo mo ho kɔhye mu a ɛho nsɛm na yada ne atwiri ede amamu ye gina ɛno so na no pensɛm ahodo a
yɛde bɛsom mo sɛ kaseɛbɔ a ɛdi kan na kɔgyegye si company limited aso asen no yɛde asi Leicester ɛna ɛde Yas toothpaste ɛna ne brush aba adwama nso wɔn so ɛde yɛn ɛba yɛ tontina 74 ɛyɛ dudu a na kane yɛ nananom hyɛ nnɛ wɔn ayɛ ne sɛ nsuo de agu ntoa mu pɛbi nenom na ɛmoa ɛma nyarewa ahodoɔ a ɛtete wɔ no entumi entu ase 21st clinic ɛyɛ sciatica expert yɛde no fa kɔ honom na wɔn nyɛ ho adwuma ɛmfa ma wo. Sompa 106.5 FM Accra ene yede kasebo efra yede bre mo saranso ena Sompa Kumase FB na ya affiliate ahodo a ya topete wo Ghana half na ba bia Facebook YouTube ya stream live ema wonso onya ensem ni bi etie ye ukọ www.sompaonline.com ubetimi akono akokinkan ensem ni bi ye sorry so na safo kantanka e the tip of no aba betwa so e de amamo games ahodo a etodwa ewo World Cup no mu ne aka nyina no eno nso atoa so de ama medin de ADWOA ASARE ANOPAI mene triple way man ASARE APAM DADAA